Ebinum sawo ara biani ni suman. Ajaba free and visible mind me odia. We are correct pa swear. Any assureding and
Afrakuma tenase, ɔse meto ya wea. Afrakuma akɔda, ɔse ene na misiri pe. Ɔba beya, wane ebehu. Emwensi anu abrechi owo munua. Ɔba abrechi, uware no awafeka. Ohu bedwa, beko dibi mada. Ɔba konso, edune yire kwaye kujano. Masi mintimi, bejugo. Afrakuma sorry anopa obaka sasa. Okasa nso na odidi fa ho. Enu etwire no ni boni aepa. Wadidi awie no no de na no etwire fam. Oba boni ania na ni sade. Ao mase bitu mi wano. Oba ben no emu ensia no akokɔ wo mu no a. Oba akokɔ. Uwari bi edie. Oh boni aye. Inseko ane kasa tenten kwa asi otoso goja ene rese mase afrakuma ye fidodo ubanu buru ne ho e won pradem won hurun kukuom on pat mesie e dware mpo meka abre ye fusa ye kona nso mama ni nyi oba beya kwane ebe emu ensia no brako no wo mu no oba brako ware no efi ne beku oba fi enye emai does baboi biani ni sibai biani ni sibai ebin di pa biani ni sibai ebin man inside biani ni sibai You now so be